Say
so. Yɛn mo bibi akɔ aba mi ni anum akorɔmfoɔ nso a mo abɛduru wɔn nso so mi ma mo akɔ aba. Ɛbɛrɛ no yɛkyɛ ne kakra ɛne deɛ mu ada weebɔ na weebɔ a n'ano nte hwee ɛne deɛ mu ada. Ɛno ti na yɛhyehyɛ ma wɔn 10 minutes per day. Ayɛtɔyɛ wɔ bi a.
gyina yɛ nka na ɛfɛ bi yie baabu gyina fa ko si akɔ ana gyina hɔ ɔmo askata wo ɔmo yɛ mo gyina hɔ ɛna mo kɔ ɛna bɛyɛ fɛ asa ɔde paapa akene deɛ ɛyɛ straight by invitation boss ɛyam point edu bɛmɛ sɔmɔ aso bɛyɛ si.
Zaman on running by some of that. I was sorry and son of the fourth party. This
Mambo Mayo.
Say